Wonim Dɔmaa, yɛka Dɔmaa a, sɛ Dɔmaa yɛ kuro bi a ɛfaa ma kɔ na kɔhwɛ. Ɛwom, papa no wɔ haw a sɛbe mprɛ aduasa, ohia self psychiatric doctor a ɔbɛhwɛ no. Mo invite Nana Dɔmaahene sɛ ɔmmra program a, mesrɛ mo, menu asɛdeɛn deɛ no, yɛ a montwerɛ bi mfa nkɔma no sɛ Nana wobaa ka wei, ka wei, ka wei. Ɔfoa so kɔkɔbe he adumasa, layout a Nana Mankwaa Akodɔm ayɛ. Nkuro nsɛdeɛ sɛ yi akwan emu kura mpo ɛɛfɛ sene dɔmaa no, wɔno ne yɛdeɛ no no. Wo a wose sɛbi mprɛ aduasa wo hene ɛso sene yɛdeɛ no, yɛma yɛnyɛ dɛn? Yɛnhwɛ. Yɛama adɔfoɔ nyinaa akɔ aba aba Adwumasa TV so sɛdeɛ daa ne da yɛyɛ no no. Amammerɛ ne amanneɛ na yɛtena ase a yɛde brɛ mo. Dɔmahene da foforɔ abɛbom. N'asɛm nyinaa ne sɛ, Ɛɛm, Asante yɛwura Akyeame sɔre a, wɔn se ha yɛ yɛ dea, aha yɛ yɛ dea, aha yɛ yɛ dea. Na saa aha yɛ yɛ dea, aha yɛ yɛ dea no mpo, ahemfo a wɔtete hɔ no mpo de ma yɛwura no, wɔntumi nni akonnwa no yie. Na nsɛm bebree na ɔde too dwa wɔ abere a na wɔrekasa na ɔde too dwa. Momma yɛnkɔtie ne nsɛm no bi, ɛba a na yɛadi ho nkɔmmɔ. Yɛba. Ha yɛ m dea, ha yɛ m dea na ɔdɔɔso. Ha yɛ m dea, ha yɛ m dea na ɔdɔɔso. Na nea nti a meka ne sɛ, mmea nte ha yi. Adeɛ a mba bɛtoo no m'akonnwa kɛseɛ ho ne sɛ, kuro bɛfrɛ no Brɔsrankorɔ. Wɔkɔ Tɛpa hɔ a, ɔwɔ hɔ. Asase a bɛte so yɛ Dɔmafoɔ asase. Madi mfeɛ 56. Menkɔɔ hɔ nka nkyerɛɛ bɛ sɛ, Ɛɛ, hɔ yɛ m deɛ a, bɛntu mfiri hɔ. Mehyɛ fa po a, ayɛ po a ne nyɛ afiri, menkɔsee bɛ da. Mmerɛ no aso sɛ yɛwɔ nkuro bi wɔ hɔ, woka sɛ mɛtɔ akɔ so, ha yɛ m dea, ha yɛ m dea, ha yɛ m dea a, Nneɛma no a ɔde bɛba no ayɛ bebree. Nneɛma no a ɔde bɛba no yɛ bebree. Ayɛ m deɛ no, sɛ yɛgyae a, ɛde haw no a abɛbrɛsɛ no a ɔde ba no, ɛbɛyɛ dɛ, ɛbɛma no akɔ fam ma saa haw no yɛ nyinaa yɛyi yɛn ho ayɛ dɛ afirim. Maka ne sɛ awie no, ni sɛ nana Me deɛ ayɛ m dea da biara mɛka sɛ m dea. Na ɔyɛ ɔdea yi na ahennie yi wo nkurɔfoɔ bɛntumi nni ne yie yi. Na saa ne bɛdi no. Ta no so dansɛn afe na otwam no bansi man hene wɔ hɔ. Na ta no so mpo nka ɔyɛ meɛn. Ɔyɛ dɛ na ɔkɔyɛ man hene. Na ɔkɔyɛ man hene a bɛsi no ayɛ ndea ayɛ ndea no. Nipa no a na ɔdi akonnwa no, me Agyeman Badu nka ne bɛ, ne bɛnuru ba bɛdi hene no akyi no, ha yɛ bɛdeɛ, ha yɛ bɛdeɛ yi, ne bɛnuru aduonu, 20. Obiara wode recording bi bra ne bɛboro 20 a, me Agyeman Badu, mɛma wo 1 billion tete deɛ no, 100,000 Ghana. Ne bɛnuru aduonu, na nipa bɛnuru aduonu, bɛyɛ man hene. Amanhene te sɛ Nana Kwadwo Nyarko a ɔtɔ so mmiɛnsa, ɛnnɛ yɛn nyinaa yɛkamfo ni. Wohu ba ahenni sɛ na osi teɛ. Yɛn nyinaa yɛtutu yɛn ntoma agu so a yɛaba yi. Nti mesrɛ, ɛnyɛ adeɛ nyinaa wɔyɛ no na ɛsɛ sɛ da biara yɛka sɛ yɛbɛfa. Yɛyɛ ne saa a, borɔsan nkɔmfoɔ a bɛtem asase so yi, ɔkorɛ ni bɛnyɛ dɔmafoɔ. Bɛnyɛ dɔmafoɔ. Nso menha bɛ. Ɛwɔ hɔ no bɛgye di sɛ bɛbɛba abɛsra me a, mɛyɛ dɛ? Mɛgye bɛnsrɛ no. Me nana Kwadwo Nyarko, wahyɛ yɛ animuonyam. Na kakra a nnɛ yɛde firi Dɔma na mmeammea no, mmerɛ Eduru hɔ na ama yɛ kwan a, yɛde bɛto dwa, yɛde ahyɛ wɔ animuonyam. Nea mesrɛ obi biara a ɔwɔ ha sɛ kakra a ɔde baeɛ, wobɛboa yɛ na wobɛtumi ayi de ama yɛ nana na yɛakyerɛ dɔ anisɔ a biribi ayɛ. Afe nkɔto yɛn mfeɛ so na Pran na ɔte ase na Bonoman te ase na Ghana te ase. Wiɛ, abusuafoɔ, nti video no na wokɔhwɛeɛ no, na watwi awieɛ na asɛm yi bɛtɔ dwa. Na wɔbɛtena akasa biara no, sɛ wanka Asante ho asɛm a, ɔne sɛ yɛ a na ɛnyɛ yie. Ɛba saa so a, na ɛwɔ sɛ eh, Asante mmabunu bi nso so kyerɛ de bi ba ma no no na wɔkyerɛkyerɛ nneɛma bi ase de fa ho. Kwaku bɛdi akɔ na aka me nsa. Kwaku mo atena ase na ho yɛ deɛ. Yɛse mo pɛ aha yɛ me dea aha yɛ me dea asɛm too much adɛn ntia? Na ɔno abɛsi mu ankasa yɛ ne dea. Abɛsi mu nkonnwasie ba a ɛsɛ de mprɛ 30. Kwaku ma menkyɛ akɔtɔkɔ hene, menkyia me wura, Nana Amankwaa Apodo, menkyia wo biara, ɔhene kɛseɛ. Ɛnɛ masɛ tuntum abɔ duku a, w'abusuapanin da fam. Wo ara wo nua otwitwa mu two, Nyame yɛ adom a ɔkyena ɔno nso so ɛda fam bi nti na ɛnɛ sɛ wohu tuntum tuntum yɛ duku sɛ ti ne ti a na sɛ baabi a me wura ba biara mema no yɛ akɔ kɛseɛ paa. Kwaku eh, Nana Dormaa-Hene, yɛ mu yɛnyi ntom sɛ afei na magye adi sɛ Asante ɔhyɛ Asante ase ɛfiri sɛ eh, obi a ɔyɛ Asanteni bi a anaa wasom Asante pɛn biara no eh, wodi nkyene bɔtɔma di gale bɔtɔma nom po nsuo wontumi nyɛ Asantesɛm mfiri wo tiri mu da. Baabi a wobɛtena biara ɛwɔ sɛ wɔka Asantesɛm. Na bɛka Asantesɛm na sɛbi Asantesɛm a wobɛka no nyɛ nyansasɛm, nkɔsoɔ ne mpuntusɛm a ɛbɛma Asante agyina yie na ɛyɛ nsɛm a sɛbi ɛbɛsi Asante atwetwe bɛwowɔ Asante bi na ɛbɛyɛ yaw Asante de Asante anim ayɛ fam deɛ a, yɛbɛtena ha yɛde bɛma no paa. Sɛbi mprɛ 30, ɛɛ pa yɛ na asɛm a wɔreka yi no wɔpɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ɛɛ sɛbi memmɔ din Esiane sɛ ɔyɛ nipa, ɔyɛ tiri a yɛmfa no ntoto biribiara ho wɔ asase wei so ma bɛtena ade no atoto biribi ho. Ɛno na yɛmfa no ntoto biribiara ho. Na ha yɛ me dea, ha yɛ me dea no nso so deɛ, sɛbe mprɛ 30, wɔkɔtwa nsuo a ɔkɔkyerɛ ahene sɛ ɛtu a na ɔdi kan. Ɛna wako agye ara ne sɛbe mprɛ 30, takyim akɔbɔ hye agye takyim akɔgye nkoranza, akɔkɔ kentampɔ. Na nkwankwadeɛ bio na Dɔmahene hwehwɛ firi Asante hɔ. Ɔse nyɛ mo dea. Kwaku ɔse yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔnom a sɛbi woyɛ ɔhene, woba bɛtena badwa mu a, deɛ nti a yɛfrɛ wo sɛ brɛ dwumadi no ase, Bɛka no na kɔ. Bɛka no na kɔ. Wokɔtena a mɛkɔ bono, ɛkɔkeka saa nsɛm mu bia, Otumfoɔ, wɔyɛ man hene. Afei nnipa no nso a mode mo animuonyam a mosɔre a, abonofoɔ mosɔre a mokɔhyɛ n'ase no nyinaa mpo no, wɔnyɛ man hene. Ɛhɔ na muhu sɛ papa no, onim deɛ ɔyɛ dɛn, ɔrekeka. Papa no wɔ haw a sɛbe mprɛ 30, ohia self psychiatric doctor a ɔbɛhwɛ no na sɛbe mprɛ 30 waboa no daa ne daa nyinaa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔno ara bɛhu baabi a daa ne daa nyinaa ɔrekasa anaa yɛ invite no baabi a ɔbɛhu sɛ asɛm sei na merekɔyɛ dɛn, merekɔka. Wahu, so many occasions a w'appear wɔ hɔ no nyinaa no, wɔnka biribiara about saa occasion no a wakɔ no, ɛyɛ Asante na ɔde no kɔyɛ dɛn, ɛde no kɔ akɔsi hɔ. Nti ɛbɛsrɛ nananom a ɛwɔ Bono, Mo invite Nana Dɔm Ahene sɛ ɔmmra program a, mesrɛ mo, menu asɛdeɛn deɛ no, yɛ a montwerɛ bi mfa nkɔma no sɛ Nana wobaa ka wei, ka wei, ka wei, na ɔbɛtena hɔ a anka wɔnkae no. Wahu? Tana so asɛm a papa yi ka yi, a wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛ, asɛm a ɔhene mua wo, ɔhene a wo sɛ wote akonya tuntum so a ɔkonya mu ɔdu hu na da biara wotena badwam a woka wo, wɔte wei koraa wɔkae, wɔse makonya kɛseɛ a mete so yi, wo akonya deɛ wobu no. Wo deɛ wote so no, sɛ ɛyɛ asɛsɛdwa, sɛ ɛyɛ odum, ɛyɛ w'apuo, ɛyɛ deɛ mframo na yɛde yɛ ɔyɛ obiara nim. Ɛno koraa no, wowɔ gyidie wɔ mu sɛ ɛso a wote so na wokasa a, wo ho tɔ wo. Na sikadwa deɛ wɔte kuruwiɛ krawiɛ nwoma so, wote hɔ na wobɔ ne din de aka asɛm a, wotumi ka no traa. Na wopɛ sɛ ebuo bɛ na sɛ mprɛ 30 Asante mmabunu bɛtena a yɛde bɛbu wo. Kwaku nyɛ ma mmɛtena mmɛka aboa ne kwasea. Nanso ɛwɔ sɛ yɛka asɛm kyerɛ Nana Dɔmahene na n'ani da ne ho so sɛ, Baabi biara a Asantehene tumi ma no kwan sɛ wɔmmɔ man hene biara no, wɔ no, obi nhyɛ n'ase. Okay. Wɔnhyɛ obi ase, sorry. Ɔnhyɛ obi ase. Santehene nhyɛ obi ase. Okay. Obi na ɛhyɛ n'ase. Okay. Nti Santehene bɛtumi apagya obi a ɔhyɛ n'ase biara yɛ ne man hene anytime. Okay. Ɔno na ɛwɔ saa tumi no wɔ asase wei so. Ɛɛ, da biara mebɛtena afidie wei so a meka sɛ, wɔno na ɛyɛ deɛ no no. Wo a wosi sɛ mprɛ 30 wo hene ɛso sene yɛ deɛ no, yɛma yɛnyɛ dɛn? Yɛnhwɛ. Okay. Ɛno ne yɛreka. Wagu baabi a Santehene de sikadwa aduru yi. Obi bɛtena hɔ bɛkeka nsɛm sei a, meyɛ a na ɛtɔ da koraa a yɛmpɛ sɛ yɛbɛfiri wɔn, nanso so me deɛ mete sɛ wobɛbɔ Asante din wɔ mu nko ara deɛ a, ɛwɔ sɛ wogye wo deɛ kakra yɛ dɛn? Ɛfiri mu. Woahu Tano so asɛm a wɔreka yi? Wopɛ nnipa bɛyɛ apem ansa na yɛabɔ wɔn man hene anaa? Nnipa apem na yɛbɔ wɔn man hene. Nti yɛmfa adehyeɛ bɛyɛ aduowɔtwe ne aduonum ne akyire mmɛgyina hɔ na yɛsɛ oh, ɛsɛ abusua wei deɛ yɛhwɛ mu no adehyeɛ no nam 900 nti na yɛbɔ wɔn man hene a ɛyɛ yie. Kwaku, ɛyɛ yɛwura tumi a ɛkura no. Sɛ sɛbe mprɛ 30 wɔn aberempɔn mpo sɛbe te sɛ yɛn nana Mankwaa Akodɔm, ɛɛ, yɛn nana Trɛdɛ hene nom, sɛ nnɛ yɛsɔre na sɛ yɛn wura se wayɛ Trɛdɛ man hene a, obiara nni asase so a ɔwɔ ho asɛm ka. Wɔno na asase no yɛ ne dea. Ɛna ɔde agya obi sɛ hwɛ so ma me. Da bi a ɔka asɛm bi, ɔse wɔn a wɔte asase wei so biara no, Busuapanin o, wonni asase. Ɔhene a wote so, wonni asase. Asase no, woyɛ hwɛso ma me na woyɛ dɛn? Wote so a wohwɛ so de ama Asantehene. Enti sɛ wohyɛ no ase na sɛ obetumi apagya wo anytime biara no, ɛdeɛn na ɛkyerɛ sɛ osi ho kwan sɛ Tano so deɛ Yehowa ntumi mma no nyɛ ɔnyɛ man hene? Kwaku, wahu, nnipa a ɛwɔ kuro no mu no, ɛnyɛ ɛno na yɛbɛhwɛ so de ama aman hene, na mmom yɛhwɛ wo nnwuma a woyɛ dɛn? Woyɛ. Wo diberɛ, baabi aduru, ɛne yɛhwɛ mpuntu nnwuma a ɛba kuro no mu, yɛhwɛ na sɛ yɛde diberɛ bi ma wo na ɛbɛboa a, yɛn wura pa, obetumi de ama wo. Ɔno na ne tumi sɛ tie ni. Ɛso w'asɛm. Me a mete ha yi, ɛna wapɔnepɔnepɔne ho ara, ɛna ɔde bi akyekyɛkyekyɛkyekyɛ. Ɛna ɔkyekyɛ wie no, ɔse daabi, mo a mekyekyɛɛ no koraa, monsan mmra na mensan nyɛ akɛseɛ mfa nyɛ dɛn? Ntoto mo so. Wo a wote hɔnom a sɛbi mprɛ aduasa, Asante nyɛ wo dadwene, a wo Asante wompɛ Asante anim ahwɛ, ɛmu deɛn na ɛwɔ sɛ ɛyɛ wo haw? Bere bi a yɛfrɛ wo dwumadi a wokɔtenaa ase yi, sɛ mprɛ aduasa, woankɔkasa papa bi ayɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Invitation a yɛde maa wo nyinaa, yɛde ama wo kwa. Firi sɛ nka yɛnim sɛ nka yɛnya nyansani bi ma no bɛtena ase abɛka, wosɔre a wobɛka na wayi wo sika ato hɔ hwɛ, kɔ. Nanso so adeɛ a na nka yɛ nkuntu nnwuma, adeɛ a na nka saa occasion no a yɛfrɛ wo aseɛ no, nka wobɛtumi aka ama de nkuntuo abrɛ saa dwumadie no a wokɔ aseɛ no, woanka ɛno wɔ hɔnom. Na bere biara wokɔtena ase a, Kwaku wahu, adi kan aka akyerɛ wo sɛ, Dɔmahene, yɛmfa nhyɛ yɛn tirim sɛ, Asante kɔka Nanafoɔ n'atifi n'atɔeɛ n'apueeɛ, wɔtan obiara. Wɔte hɔ koraa ɔbɛda. Obi twa bi na wada, ɔno na wɔtumi tena badwam na nsa si ne nkyɛn, na disposal cup si ne nkyɛn, na wahwie bi na wanom ne badwam. Wosɔre a na wode wo ho retoto sɛdeɛ yɛn wura Abrɛmpɔn a ɔwɔ Asanteman mu. Ɛyɛ a mempɛ sɛ mene no bɛtoto aman hene ho o. Sɛbi obiara ntomago wɔ hɔ yi yɛ nade. Wo na ebia wuni sɛ yɛ ntomago na abɛtam de betwetwe wo ho ne adeade. Ba ebia deɛ ɔ. Saa ataade no a wofaeɛ no wɔhyɛ no ɔbaa nea ɔne wo bɛyɛ no. Wopɛ Asante atena hɔ baabi. Yɛn ne yɛanya yɛ deɛ. Sɛ yɛse yɛsɔre ne yɛse from Manhyia ahemfo a wɔwɔ hɔ nyinaa yɛ obiara man hene a, yɛbɛda fam amunimuni yɛn ho, ɛyɛ yɛn wura na. Saa. Enti wo a wote wo kurom, sɛbi wo abesim koro a ɛhyɛ wo kotodwe mu a sɛbi abesim suan kyerɛ wo no, abesim asɛm bɛtɔ hɔnom no, mprɛ dodoɔ sɛn na wɔbɛka abesim asɛm wɔ abɔnten? When was the last time a dɔmahene bɛtena hɔ kaa sɛ, me kurom dɔmaa, wei na mayɛ o, mama man hene, ɛsɛ adwuma sei wɔ ha, wei wɔ ha, wei wɔ ha. Wo a wonim dɔmaa, yɛka dɔmaa kyerɛ wo sɛ dɔmaa yɛ kuro bi a ɛfaa ma, kɔ na kɔhwɛ. Afuom. Afuom. Kuro no yɛ afuom. Afuom. Wɔn a wɔte koraa ɛka. Meka, wɔn a wɔte hɔ koraa nso wɔte afuom. Na obi a ɔno develop ne kuro, hwɛ Kumasi abɔnten, hwɛ Asanteman baabi akɔduru, baabi Asanteman kakraka kɔpem, na wosɔre a wode Asante si hɔ na aberɛ biara de yɛ ana? Kwaku, sɛbi mprɛ aduasa, wobɛto wobɛyɛ dedededede, dam so dɔmafoɔ bɛtena hɔ a, hehehe, a ɔkɔ na foforɔ aba, hehehe, sɛ ano ɔkɔ na foforɔ aba, 100 years, afei ne ɔman no atete apansam na ɛsɛn hɔ, ne yɛba bɛbɔ aban soboɔ. Nanso moanya panin a anka ɔte kuro no so a ne diberɛ, baabi a yɛapagya ne diberɛ koraa aduru no, nka ɔbɛtumi akasa apere mpuntuo nnwuma de ayɛ dɛn aba hɔ. Yɛkɔ a na yɛde camera no akɔ ne nam baabi ɛɛ sɛbi mprɛ aduasa, yɛbububu kwan mmienu mmiɛnsa bi ne yɛaprapra so dɔmaa emu te. Wo a wonim dɔmaa na wonim dɔmaa. Yɛtwa duro no yɛde duro yɛfa duro kwaku yɛfa duro nso tɔ dɔmaa sɛbi mprɛ aduasa. Me nana Mankwaa ne kuro yi layout ɔfoɔ so kɔkɔbe ne adumasa layout a nana Mankwaa akɔdɔm ayɛ nkuro no sɛdeɛ asi ayiyi akwan emu kura mpo ɛyɛ fɛ sene dɔmaa no bebrebe wontumi mfa dɔmaa nto kɔkɔbe yɛmfa drone shot ɛwɔ ha ne yɛnkɔfa dɔmaa deɛ ne yɛhwɛ waku ahu nti wote wo kuro so a yɛ mpuntu nnwuma kyekyere kuro no ma kuro no nnuru baabi sɛ meyɛ wura baabi a wakyekyere ne nimdeɛ aduro yɛte a yɛwura wɔ Ghana sisi yɛ sɛ bia ɛdɛ ne yɛfrɛ no dɔmahen ni wɔ adɛn na wode amfrɛ wo Adɛn na dɔmahene wɔ hɔ na yɛfrɛ yɛn wura sɛ ɔmmra ba ba ɛyi Barbados. Barbados. Okay. Ɔkɔ a ɔsɛ kɔ Suriname. Adɛn nti na yɛammɛfrɛ no? Ɛkyerɛ wo sɛ ewiase wɔn a ɛmmɛn ɔman Ghana mpo no nnim yɛn wura ho mfasoɔ. Nti wonhu a yɛnyɛ Nti obi sɛ ase. wo a wote Ghana ha sɛ wo sɛ kuroto bɔ a yɛma wo mɛpɛ hwee yɛmɛpɛ nkyene wɔ hɔ yɛmɛhwɛ hwee wɔ hɔnom yɛmɛpɛ biribiara wɔ hɔnom dɔm adeɛ na mefiri Kumasi kɔtɔ no dɔm a mekɔpɛ deɛ wɔ hɔ ɛnyɛ me ho nipa bi na ebia ɔware ne ho nipa bi na ne ho afiri mu ɛna ebia wosɔre afiri ha wokɔpɛ deɛ wɔ dɔm a wokɔ yɛsɛ deɛ na esi hɔ a wokɔpɛ biribiara nni dɔm a hɔ nti wɔnsɔre wɔnyae sɛ ɔde bi ɔde asante to tankuruwa mu na wɔnkyekyere ne kuro no na ɛtete Mmabun a ɛte kuro no mu koraa mpo retutu kwan da biara yɛ afidie nso yɛhu wɔn ba bɛka kyerɛ wo gyae no kyekyere kuro o gyae no kyekyere yɛte aban bi bɛkaa no tiktok sɛ wɔno sisi ade dɔmahene de nkurɔfoɔ nenam afiefie mu wadɔ bɔɔdeɛ a yɛba a ɛsɛ yɛhwɛ bɔɔdeɛ no deɛ abɔ kɛseɛ paa ne yɛtwa ne yɛde kɔma ɔhene wahu saa nneɛma no ɛba abɔnten deɛ ɛma no nyɛ dɛn ɛmma wo Na mmom sɛ Asante bɔ dwa na ɛyɛ sɛbi nsuo koraa na yɛde kɔka yɛn ano a, wɔbɛbɔ dwa bɛtena ase bɛfa media, mennim social media chief, wɔba abɛtena hɔ abɛka Asante asɛm. Nti deɛ na yɛde ayɛ no? Ɔtena hɔ, ɔwɔ mu a, ɛnyɛ ma, ɔfiri mu a, ɛntɔ sini. Yɛn yɛanya yɛn hene, yɛse ɔka se yɛnna nnɛ yɛbɛda, ɔkyena ka ho yɛbɛda, ɔka se yɛnna afe baako koraa ma no yɛnhyɛ dɛm na yɛmpie a, ɔka se yɛmpie a, Yɛn nyinaa yɛkɔda obi pie wahu deɛ ɛde yɛ no. Enti sɛ wowɔ tumi na sɛ wo deɛ ɔyɛ wo sɛ bi a ɛɛ wobu hene na wote hɔ na wo sɛ wo deɛ wo wo kuro no a wote so no w'akonnwa no a ɛsɛ yɛde fra mo ayɛ ama wo no w'ani gye ho na yɛyɛ sika dwa no wo sɛ ɛfiri baabi na ɛbaa yɛayɛ no biribi deɛ a yɛate. Tena hɔ. Ɛna wo fra mo ne wo afuo dua na ɛde akonnwa ama wo no, si atwere ho wɔ saadefo. Wo ba na w'ani gye so na ɛyɛ fɛfɛɛfɛ, ne kura obi di w'anim. Ɛsi adeɛ yɔ. Ɛsi adeɛ yɔ, ɛno kura yɛ w'akɔnnɔ. Ɛne yɛ, yɛde sika kɔkɔɔ ayɛ bi dua so, yɛpɛ, yɛ deɛ no no, ɛno ne yɛ nananom, yɛbaeɛ, wɔka kyerɛɛ yɛn sɛ ɛno ne yɛwɔ, ɛno ne yɛresoma akɔsi sɛ ɛbɛfiri asase yi so. Tena wo dua so, na yɛn nso yɛntena yɛn sika dua so. Nkyi fie yam festival ase nso ahene ko keka yɛn mu nyinaa wɔ aseɛ. Na yɛbisa sɛ, aso deɛ ɛrekɔ so yi, ɛbɛkɔ so ara akɔwie da bɛn? Yɛbɛkɔ so ara asopa yɛn ho wɔ media no so, abɛɛfo ntentan no so, titiriw fa amammerɛ ne amanneɛ ho anaa? Me din Gyate Sɛmhene Kwaku. Kwaku Bediako na ɛbɛkaa me ho. Wobɛtumi akyerɛ w'adwene na nso wode ato comment section hɔnom na biribi ayɛ fɛ. Ɔno n'adwene no no, nti wo ne no nyɛ adwene a na wo nso woatwerɛ wo deɛ de ato hɔnom. Yɛ a na ɔma obuo ne anidie nso so aba wo kasa mu. Oyideka Yɛde Bitters yɛ yɛ top sponsor a ɔno na ɛhwɛ na yɛbobɔ bi sei a na nipadua no atumi akleani mu nyinaa de ama yɛn. Saa nso so na Top Solo nkanea ho nsɛm, acoustic couture so hyɛ atade. Aha na yɛde mo resi. Aberante Pa Online na egye afidie no akyi kyinkyim n'afuruma de maa yɛn. Yɛama mo nyinaa mmo ne hwɛ a ɛnyɛ ado. Yɛakra mo.